Awerɛhosɛm a asi wɔ Ghana mantam ha baabi a wɔrekyerɛ mu akyerɛ sɛ abayewa ɛy aberanteɛ a wadi 22 years mu hɔ baabi ɔsɛ ne dan ka aso akɔ ne maame hɔ ne maame ama no sika kakra oh gye fa kɔtua dan no sɛ aberanteɛ yi wante fo ɛna ɛnde ɔkukuru sika no ɛde brɛ Evangelist Sama Pat na na yɛnhyɛ da nnim amanebɔ no yɛbɛma wo akɔtie na wanya mu nkyerɛmu yie na ne nyinaa mu sɛ awerɛhosɛm a asi ne sɛ aberanteɛ yi a meka ne ho asɛm yi atoa nananom wɔ nteɛ do ɛnyɛ obi na ɛkuu no ɔno ankasa ana ahyɛ ne ho akɔmfo a waku ne ho ɛnam sɛ sika no a ɔde kɔeɛ no wannya no mmɔho. Abusua yɛnkɔ na yɛnkɔfa mu nkyerɛmu yie mfa mbrɛ. Kwabra yɛnkɔ nsɔkɔ mmra yɛkɔ nsɔkɔ na ɔdodɔ adamfo ɛwɔ ahoma no so a ɔde report brɛ yɛn sɛ 22 year old yɛ a yɛfrɛ no Kwabena Abrefa ɔhyɛ ne ho akɔmfo na ɛnɛ ɔn sɛ ɛda no meka meka kyerɛ wo sɛ yɛhyɛ ase a ɛsi wɔ ha se na ɛsi wɔ ha na ɛsi wɔ ha na ɛtoatoa so saa ayɛ sɛ wave no wonte aseɛ. Well, ɔdodɔ adamfo, good morning. Na ɛte sɛn? Yesu adom o, yɛde yɛn ho yɛ. Nsuo na agya mu wɔ hanom ama yɛn, yɛntumi nkɔ baabiara. I see. Ɛbɛte, why ɛbɛte. Well, well, awerɛhosɛm yi ɛbaa ne sɛn? Dabe ne siiɛ? Yo, ɔbɛyi ma menkyɛ me na menkyɛ w'atiefo nyinaa ɛna anɔpa yi. Ɛba ɛyɛ time na nsiri mu ɛna afei so baabi a mo so mo wɔ biara yi. Mekyɛ Kumasefoɔ, mekyɛ obiara anɔpa yi. Ɛyɛ ɛɛ sɔre wei deɛ ɛyɛ adeɛ bi a n'ano ɛyɛ memenda yi ara yi ɛna asɛm yi siiɛ. Na asɛm no aberante a yɛfrɛ no ɛyɛ Kwabena Dusa a wadi mfeɛ 22, mekyerɛ 22 years, na ɔyɛ sika anaasɛ ɔsua sika adwuma ɛwɔ Techiman. Ɛna 20 2020 yi ara na ɔbaa fie sɛ ɔba na ɔba abɛdi Buronya ɛwɔ ɛyɛ Nsɔkɔ ha sei. Na ɔbaeɛ bɛduru hanom no, obiara nnim, wantumi ankɔ biom, na sɛdeɛ na wɔrekeka kyerɛ sɛ, ɛɛ, papa yi anaasɛ aberante yi bɛka kyerɛɛ ne maame sɛ, ɛɛ, baabi a ɔwɔ no, ne dan no tam aso, nti no, ɔhia sika a ɔde bɛkɔ akɔ akɔ renew dan, ɛɛ, dan, ɛɛ, dan, ɛɛ, sika no. Ɛno nti no, wɔmaa no sika, na sɛdeɛ wɔrekyerɛ mu no, yɛse sika no a yɛde maa no no ara pɛ na ɔde n'ani kyerɛɛ mu, ɛyɛ Nana Agrada hɔ nom. Sɛ ɔkɔ na ɔkɔ akɔtɔ sikaduro nti ɔkɔ ɛkɔgye ɛyɛ wose hwan hɔ hwan hɔ ɔde n'ani kyerɛ mu wɔ hwan hɔ ɛna ɛɛ nipa a ɔne wɔn kɔɔyɛ no deɛ ɔde n'ani kyerɛ mu ɔde n'ani kyerɛ mu wɔ hwan hɔ ɔdo ɔdodoɔ danfo ɔdodoɔ hello ɔdodoɔ hello ɔdodoɔ. Ɛɛ ne maame onya na ɔne ne bɛda. Na yɛnim sɛ ebia nea ɔrekeka so yi anaasɛ nea ɔrekeka no, na sɛbi ɛyɛ nsɛm mmuguo bi a ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ ne so a ɔreka. Na obiara nnim, n'ano ɔsɔre na ɔse daabi, ewiase nyɛ me de. Aberanteɛ kɔfaa battery a yɛde gu radio mu yi faa mmaako mmaako nwɔtwe, mekyerɛ eight, wawe ne nyinaa. Na ɔnim sɛ sɛ ɔwe na wawu o, ɔyɛ ya ara na koraa ɔnwu. Na ɔse daabi, Sɛ ɔwe battery na wanwu deɛ a, ɛnneɛ ɔbɛtra ade foforɔ. Ɛnna ɔkɔtɔɔ super glue ɛnna ɔde asosɔ n'ani, ɔde agu n'ani no so ɛnna wakeka atare ani no nti na ɛntumi nte. Ɛnna ɔne ɔte hɔ nom. Ɛno mu ɛnna abusuafoɔ a ɛwɔ hɔ nom no, wɔde no kɔɔ asipiti ɛnna wɔkɔyɛɛ ɛkɔtee ani no. Wɔtee ani no wieeɛ ara pɛ, ne dɔ bɛ na ɛnɛ yɛ nnawɔtwe pɛpɛɛpɛ. Ɛnna aberanteɛ no kura faa n'atadeɛ guu ne kɔn ho na ɔpue firii fie. Ɛnna ɔpueeɛ no, obiara anhu baabi a ɔfaeɛ bio. Ɛnna abusuafoɔ nso so yɛɛ announcement biara sɛ nka wɔbɛhu no, nanso so obiara anhunu baabi a ɔfaeɛ. Ɛno nti ne taa a na ɛhyɛ no no, ɛnna kyerɛ sɛ ɔde n'ani kyerɛɛ wura mu wura mu baabi, ɛnna ɔde ɛyɛ traa no akɔ akɔhyɛ ne ho akɔmfo wɔ nwura mu hɔnom a ɛyɛ ɛfiri n'ano dwoada no nyinaa anaasɛ nnawɔtwe no nyinaa deɛ, Yɛhwehwɛɛ no ara na yɛnhu no. Nti mmaayewa mmienu bi na ɛyɛɛ sɛ wɔrekɔ akɔpɛ gya na gya a wɔde abɛnoanoa wɔn nnuane. Wɔkɔduruu hɔnom a, na kyerɛ sɛ aberanteɛ yi na ɛsensɛn hɔ na wɔde ammirika baa fie bɛbɔɔ amanneɛ. Yɛkɔeɛ kɔhwɛɛ no na kyerɛ sɛ abusuafoɔ no agye ato mu sɛ ɛyɛ ɔno ankasa ankasa na kyerɛ sɛ watumi ahyɛ ne ho anaasɛ watu ne ho awu wɔ ɛyɛ Tran mansini mu ha sei. Na ɔdodoɔ wo se wo so ɔkɔɔ hwan hɔ hwan hɔ na ɔkɔɛ sɛ ɔkɔgye sikaduro no abranteɛ no. Very sad very sad abranteɛ a wasi so 22 years na yama wo sika sɛ fa kɔ renew rent wo se mekɔhu Nana Agradaa ɔfiri Nana Agradaa hɔ baeɛ na ɛneɛ agya na dambɔ a ɔnam mu a wasan ahyɛ ne ho akɔmfo yi ɛsɛ wagye sika no aku abranteɛ no aw asɛm paa nie well hello ɔdodoɔ ɔdodoɔ wote me nka. Mɛhyɛ wo nka. Ok, mepɛ sɛ mepɛ confirmation, wo se abranteɛ no yɛde sika no maa no no, ɔkɔɔ hwan hɔ sɛ ɔkɔgye sikaduro? Wo se deɛ yɛde sika no maa no no. Ɔkɔɔ hwan hɔ, hwan na ɔkɔɔ ne hɔ sɛ ɔkɔgye sikaduro no, ɛyɛ hwan? Abusuafoɔ no, wɔn a me ne wɔn di nkɔmmɔ no, wɔkyerɛ sɛ sika no a yɛde maa no ɔkɔgye dan sika no, wɔmaa no 2 years advance. Enti ɔde n'ani kyerɛɛ mu sɛ ɔrekɔ Nana Agradaa hɔnom na wakɔ akɔgye sikaduro. Saa na abusuafoɔ no binom abusuafoɔ no kaeɛ. Ɛna ɔkɔba ɔkɔbaeɛ na ɔse ɔne ne maame bɛda. Ɔ Hello? Yes, ɔkɔbaeɛ na ɔse ɔne ne maame bɛda. Uh, network. Hello? Ag ag ɛ wote me nka? Ɔkɔbaeɛ no ɛna ɔse sɛ ɔne ne maame bɛda. A ɔkɔbaeɛ no deɛ, ɛɛ, deɛ na aberanteɛ no ɔreyɛ wɔ fie hɔnom no, na ano ɔden. Ɔbaa a, ɔse, ɛɛ, waka kyerɛ ne maame sɛ ne maame nkɔpɛ ba mma no. Ɛna ne maame kaa sɛ, O, abusua, ɛɛ, Kwabena, na sɛdeɛ woayɛ yi deɛ, ɔbaa bɛn na ɛbɛpɛ wo seesei yi? Ɛna ɔse, sɛ ne maame sɛ ɔmpɛ ba mma no deɛ a, ɛnneɛ ɔne ne maame no bɛda. Nti ne maame, ɛɛ, kɔdwareeɛ koraa baeɛ. Nti ɔbɛwuraa dan mu a sɛbe ɔrekɔhata na, na, n'amoaseɛ no, Ɛnna aberanteɛ no kɔbumaa ne maame no sɛ nka ɔne no rekɔ akɔda. Ɛnna maame no de nteateamu na amanfoɔ de ammirika baeɛ. Nti bo na ɛbɛbɔɔ no, yɛboroo no wɔ hɔnom koraa a, wɔgyaa no. Ɛno akyi no, maame no ne aberanteɛ yi kɔɔ afuo mu. Wɔkɔduruu afuom hɔnom ara pɛ na aberanteɛ no ka kyerɛɛ ne maame sɛ, Maame, ɛfiri ɛnnɛ rekɔ yi deɛ, w'agye ani a wobɛgye anaasɛ wo mpaeɛ a wobɛbɔ no, bɔ twa toɔ na ɛnnɛ deɛ wonkɔ fie bio. Ɛnna maame no buu nkotodwe ka kyerɛɛ aberanteɛ sɛ, Kwabena, Nti wobɛhwɛ Nyame anim na waku me? Dɛn paa na mayɛ? Nti ne maame no gu so ne no redi nkɔ rebisabisa no nsɛnsɛm no ara, ɛna ne nua baako bɛpue wɔ hɔnom. Nti ne nua no nso pueeɛ ara pɛ na ɔka kyerɛɛ ɔno nso sɛ ɔno nso n'awieeɛ ano no. Nti Lucky, ne nua no faa dua wɔ n'akyi na ɔde bɔɔ ne nsa no a ɔde kuta sekan no mu no, ɛna sekan no firi tɔeɛ na maame no faa sekan no to kyenee baabi. Ɔyɛɛ sɛ ɔkɔfa sekan no asan aba no, na maame no baabi a wɔaduru deɛ na kyerɛ sɛ Eh, Nyame atwitwa agye ɔmo a ama ɛnɛ ma ne deɛ wanya ne ti adidi. Nti sisi yɛ deɛ wohwɛ abusua no ankasa ankasa paa deɛ a, ɔyɛ maame no ɛne abusua no wɔ fie hɔ nom no deɛ, na kyerɛ sɛ nka aka sɛ nka ɔyɛ ayɛ rejected na na kwan a ɔbɛfa so a obetumi afiri hɔ. Nti wɔ ɔno ankasa ayɛ ne ho sei no, eh, though sɛ abusuafoɔ no ɔmo nsɛre deɛ, but wotumi hu sɛ deɛ ɛkɔ no Maame no n'aso mu adwo no paa. Mm. Well, ɔdodɔ, yɛbɛda ase paa, yɛbɛda ase, yɛbɛda ase anɔpa yi. Na um, yɛnka sɛ um, ɔdodɔ allegedly uh, aberanteɛ no gye ne sika no ɔde kɔ ɛyɛ ɔde kɔ maame agrada hɔ alleged it's alleged sɛ ɔde kɔ maame agrada hɔ nti yɛda ase paa for that report ɔdodɔ yɛda ase paa. Awerɛhosɛm a asi wɔ Ghana man mu ha mantam baabi a abranteɛ bi tam ne sika de brɛ Evangelist Mama Pat a wakyiri mu akyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔnya ne mmɔho. Wei annya ho ne mmɔno ho no ana waku ne ho anaasɛ watɔ n'anonom wɔ nseɛ do. Aha na mede mo bɛsi makra.